Okay, okay, Abusia. All right, stop. Collaborate and please listen. Getting some pa show na vividly. Unsa atumi aka de se enya ewo mum. Yama yenu aba kon ene asante Kotoko ena enam. Agudi kwan so. Yede somwo. Yeje reports. Ede free Cape Coast. Na yahwɛ sɛdeɛ ɛhɔ nsunsuansoɔ no ɛtwa ɛde guo exclusive behind the news ne nyinaa no yɛde som wɔ sisi a live ɛwɔ GH live Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe? Okay, yɛda se sɛ wahete subscribe no na naba Kwame Gracious na bom te sɛ Boss player Bidia Boko. nice one ma hu so ama me the footage of bia your friend is Uguama mu na eniyama ɛkɔ so ɔmfa mmra yɛde nyame ase for that sɛ ɔde wakɔ na bibia kama ma hu so ama me Cape Coast stadium no akyire hɔ nom ne ade nyinaa ampa yɛ enjoy sɛ ɔde reporter aka nso be pie so na asi nyanko bɛbɛ boy nkomo say na Cape Coast esitie Boss player Yama Yashafo ni Yakwaba Yati for so Akwaba Yama Bedru Cape Coast na Ukrainian na kwan wapa ben kakra or the Aba Bedru asundum say di kan catch Yashafo ni Yati for say yɛbɛba ha sei na deɛ kora bi kuma ase asante kɔdɔkɔ buku na ɛyɛ bia no yɛtimi de abrɛ yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ yɛba bɛduru na yɛbɛduru yɛ na ana yɛwura mu ɛwɔ Cape Coast Sports Stadium na ɛno ɛyɛ new one a ɔmo si nansia no ɛhɔ ana kora bi kuma ase asante kɔdɔkɔ buku no ɛyɛ ɔmo training ɛno ɛyɛ ɛba ball works na ɛhɔ ana ɔmo ɛyɛ na nɔpa no no makɔ akɔwura mu ɛnso ɛwɔ na na bibia nso atimi ayɛ kama na ɛnɛ yɛbɛduru yɛ no information a yɛgadaeɛ no ɛdɔɔso paa ɛnɛ training ɛkɔ so mahu sɛ ɛne nantentan fidie nso sɛ aberante a ne din ɛde Walid Neymar Fuseni ɛyɛ training with crop yɛ Kumasi Asante Kotoko I mean sound so nsi so bi sɛ ɛnɛ yɛbɛduru yɛ ɛwɔ Cape Coast mmɔnten so no aberante a ne din ɛde Walid Neymar Fuseni ɛne Kotoko team no anyɛ training but information a yɛgada ne sɛ aberante no ɛnam kwan so a ɔno ɛba bɛpiem ɛnso ɛwɔ Cape Coast na ebi efiri ɛkyina de kɔ no ɔne korɔ bi Kumasi Asante Kotoko team no ayɛ training sɛ bibia ma bɛhyehyɛ mu a saa na ɛbɛkɔ sɛ bibia ma bɛhyehyɛ mu a saa na ɛbɛkɔ ɛnso ɛwɔ ha sei na yɛbɛduru yɛn korɔ bi Kumasi Asante Kotoko team no ɛyɛ adwuma na adwuma a ɔmo ɛyɛ ne nyinaa sɛ coach Abdul Karim Zito ɛhwɛ ama players no ɛnso ɛmmɔten bɔ no and next season because adwuma bebree ɛwɔ hɔ a team no ɛbɛyɛ because the competitions ma akɔ 3 ana team no ɛsan so dɔm nkɔ akɔwura mu and ɔmo san so ɛwɔ top 4 bɔ nyankopɔn yɛ adom a next week midweek ni mu ana game no ebe start omu wi omu sabe champion of champions ntini nyina wom ana coach Abdul Karim Zito any boys no enso eye adwuma na yebedru ha say no information a yenyaye from the security agencies omo ewo Cape Coast Sports Stadium na say Kotoko train omu ye nyina eye behind closed doors enti yentimi because tactics ne nema bia coach Karim Zito episode tutu na akwan mu no eni kwan se ni nyina timi ba abonten na wo de wonim se ye ne de ye ne se be information kra pa se be information ye mfa tactics ne nema ne ma abonten eba ne sa na opponent no ehun Kotoko weak side ye so ye mpa ne sa but and the players no e ya available a omo enyina enso eye training den enso ewo Cape Coast Sports Stadium coach Abdul Karim Zito ene omo eye na ene oba team ni mu a players no eba goalkeepers a coach no ede omo buy na 3 goalkeepers ni na eye training with club Kumasi Asante Kotoko team no so my brand and the din ede Benjamin Chum goalkeeper Mohammed Kamara and then a brand and the din ede Aziz Haruna Dari
any crop your Kumasi Asante Kotoko team no also a training giddy pa. Now Oko a children or the players Makuma with 10 defenders and a coach and the and so at the Karim Zito Edomu PM and so ewo Cape Coast. Na 10 defenders a omo buy no men kan fan chon say omo nyina so gusu a omo eye adwuma ne kama enso e de Emma Crop ye Kumasi Asante Kotoko team no sanso e na wokọ emfimfin ho a boys ne nyina enso egusu a omo eye training with Kotoko enim ho fo so omo e buy no omo nyina so wo mu a omo any team no enso eye training gidi pa enya agudie kra gidi the wa Kwame Poku Branton Dindi Donzo Morfin any other players nenya bra omo eye training with coach Karim Zito abuama Crop ye Kumasi Asante Kotoko enso afọm ntumapa enso efra na enyema bia ye bae ye gada ne ye ho nneema no se the one team no ate coach Karim Zito ase no players no agya tum ne ye training no and also eye kama papa enti ama dawdie bi aba coach anedin edi Abdul Karim Zito enso akache na ye bedru ye no 2 players and end to me anya full training and from a Crop Kumasi Asante Kotoko 2 players no full training and omo enso etimi eyeye o ase be wurem ne de san komo no e the amount but before say ye be wurem no yenhwe send ye Cape Coast weather no ne niema enso esitie e wo ha say boss player ye be du ye no en kan say Cape Coast any Kumasi weather the difference room pa and ye be du ye no emu nwunu awogum awo ha say kakra enumre mu ho sisi ya na me no ka say no awo enso astart a eba pa chen e friend say Kumasi de no a chen Kumasi de no awia no so emmoye and the whole day ye ba around ye hu say awia enso abo e wo ha say nti eno be bua Kotoko team no say Nyankopon ya adom na se mu twifa kwarafo no so na omo ene omo ko ye friend say waka what down there has to do what can be different from Hadian, but a house with no, I was right, and also with me about team no, Abba be also with me. I come up now, and the 2 players, and to me, I am full training. I'm farmer Kotoko, and I am Shashia, or Moon Pry, or Munyashi. But we don't know, say, a coach na decision na one making. Sɛ ɔmo ɛyɛ nneɛma bi na aboa anaasɛ bi epira kakra wɔ mo ho ana ɔmo hwɛ ama players no etimi recover yie edi a yɛn nsa di kan ɛkaayɛ ɛyɛ aberante a ne din ɛde Baba Yaya ɛntumi anyɛ full training amfa ama Kotoko team no but information ɛgada ne sɛ a whole of training ɔmo yɛɛyɛ na ne training ɔmo yɛɛyɛ ne nyinaa no na ɛyɛ jogging ana Baba Yaya enso eye and one defender on also a part of Baba Yaya on the team no enso eko jogging ewo honum some player and me didn't better because and some kakra also I don't want to go far me didn't better but Baba Yaya den there me person me ka on pry gidi bia but jogging I don't know if say omo ekoye beach works no and it be affect branding kakra na say we don't know for now yent me confirm say we pra and as we pray but Baba Yaya jogging so ha and the training course went to me anya full training and farmer Crobio Kumasi Asante Kotoko but information say supporters no any open to them any open to public nina say coach Karim Zito tactics bia or in sound because new players aba be team ni mu nti was so sesa ne nsa no kakra na bibia nso ntiri enso ekọ kama nti boss players so bisa me a sane Cape Coast esie ana dia to nim Crobio Kumasi Asante Kotoko team no aye train na wi a ball 5:30 enumere 5:10 na team no timer omo edi train omo bantem around 3 o'clock na team no start training 5:30 to 6 na team no close training na almost so echo back to baby almost so a base nti most player who say ya ne kra ya ba be do Cape Coast Crobio Kumasi Asante Kotoko team no so so a omo training kama
and so ha obebu sa Samuel Tenedu di na te sen and Samuel Tenedu ye training Samuel Tenedu any team ye training and information you gather and say be being white and say boy in April why ye full training with team no full training with team no and Sule once they kind to your for him say Sule Ibrahim on a team in a buy Sule Ibrahim so ye training Sule Ibrahim also ne Kotoko team no and so ye trading or bet Walid Neymar Fuseni enya medru krobia Kumasi Asante Kotoko camp boss player senior no. Okay, the new players now announcement in your mind the Sule Ibrahim pe enawo. Yes, please. Sule Ibrahim pe enawo see. Oma can do be anti me join here. Kamia say Sedu Karela striker no Onihobi. Karela United striker. That's Sedu guy is it Abubakar? If you are Nidina escape. Samates. Samates, okay. Yes, Samates striker when you're around. Okay. Yes. And now Prince Opoku Agyemang on around. Yes, information I got that is on around. Okay. And so far the Sule Ibrahim the announcement in my but only team no and a training. A training kakra. Sure. And Walid Fuseni no so on so aka no aduru ho. And yes sir. Boss players are here. You better ask anaba sticky ho around ho na efa information ni nyina ema yetifu omunti na okoye wadama nti Sure. na ehwe mo boy said you better fem bia o de mo send it here you ha though and you're open to the public but you ha juma and you might be the ha e betimi aye dia bo akrobia Kumasi Asante Kotoko team so you are around say because Kotoko team no be friendly games. Maybe weekend yenya confirmed day no a weekend and koma ye gather no say omo friendly game on be boni bi no enumu ana chairman and din ede Solomon Ofosuware ebe presente ball boot no ede ama Opoku no enti ye wa around ye monitor bibia send ye beto fem and so ewa ha edi afa krobia Kumasi Asante Kotoko Opoku no ho de ye ni nyina enso betimi edi abre yahwefo ene yetiefo nti ye ba ya omo ana ye ba be som ho mo ye mfa bibia nso nkame wo de beto fem bia no ye be ho adwuma de ama wo. Okay. Nanaba Kwame Gracious. You better throw back now. You didn't come behind the scene. Now you said in so no. AC Conti stay around my said oh no na piano intimate couldn't be. Thank you so much for your report. Okay. And to you Nanaba Kwame Gracious reporting live from Cape Coast. And a wodi timnechia kakra on famra one fanko on also edibi tuja edi adomye na bibia tumi akoso wano absolutely na yehu sede insuranso no ebetumi akọ mu na de tie enie ye metena se abra ebebobosirim ka bia wa ha ye de free ho ba no na ye de esom na wanya ochefa de afrim obeka enran so me de to anim se ene congress ba so ampa congress na ba so ne ama football clubs most of them are called to aba ama Kurt Edwin Simon no kreku say term agenda no and to asusa na said that was screen so prize money of the Ghana Premier League wa obedi nkunim if number 1 equity number 15 so and at that one so and so yeah the someone nchi when you crotwa we see esima nya de that say e be free motor nti wa hwa obehu se nei first place no 2 million Ghana cedi, second 1 million, third 800,000 to asware kokusi number 15 na sisi a third media obi se benchira ma adwen fa ho ma adwen chire ne se Kotoko no why African leaders omoma kom de ya na yebeto aba no ma release kakra guma maye na ye refie how nti ama clubs no so refie mu how akwaje third agenda na tuma said the tie no nyina etim bi a ebe hinsu so no said ebe kwa kopie ewo mu wo he clubs na to aba no ene wo ma anto mo abstaining ani ada just akese ni nyina mpokra apne so nti we be se ye ne hwan a ye kwa akoka bi bi de tie nti
yɛn nyinaa yɛnsim ne yɛnkɔ diodum ɛne yɛyɔ na bibia atumi akɔ so. Yɛhope sɛ wɔnyɛ for the shege reasons nti ɛne ne sikasɛm ne ade no yɛahyɛ aseɛ ɛma no yɛ transparent anaasɛ yɛde to dwa anaa sɛdeɛ ho nsɛm ɛsiteɛ ɛno kakra yɛde to dwa ama yɛnatiefoɔ ɛwɔ mu nti on your screen prize money of Kurt Edwin Simon Kotoko Premier League. Is it great? Didn't to the so Kotoko Premier League. Enti sana esi etie honomo wa obedi nkonim kosi wa obere so na ebo hye nom ne nsama kase de wakan ka bia congress na se clubs no yo nti oya politicians ana ebe kan nam say politically onim dia ohwehwe eno ohun clubs no nso de omo hwehwe no we pia kakra ato animu no mo sresre abo mu tuhire nti clubs na esi diodum wani age ena ono nso anya de opɛ tɛɛtɛɛ agenda nti ɛno nso kakra ba beto dwa ɛwɔ ma ɛsɛ yɛde somo na yɛtoa so ɛkɔ yɛnim ɛwɔ hɔ no mo yɛka kyerɛw ɛnra sɛ bobo kwa yɛfrɛ wɔn sɛ Asante Kotoko yɛbɛhyɛ da aba wei so pa na naba ɛyɛ ho investigation kakra de ama yɛ sɛ Kotoko movement from Cape Coast ɔmo bɛkɔ akɔbɔ match day no maba any ade ne yɛbɛyɛ ho report ɛde ama but on your screen so fixtures of the Ghana top 4 no Kotoko deɛ ɔbɛbɔ Gold Stars ɔwɔ Lions no akɔ so abo Hartlepool match day 3 nti on your screen of fixtures no ɛna no nso ɛtwa ɛde go kakra wano ɛwɔ ma yɛde ɛsomosom pa kwan so ɛwɔ mu no na deɛ tie ebiem so ɛne sɛ bobuku a yɛ from sɛ Kotoko opponent ɛwɔ Nigeria ɔmo so ani abere yɛ very intense training sɛ Kotoko nso ɛyɛ ne die ya na ɛnra wɔn ɛbɔ tournament bi ɛnra wɔn ɛne bobuku akɔre Ikorodu ene boy eno de aka ho nsɛm atwere ne ne ade akyi yin so masa abobi awie ya o mawie ama eno de omo ball 1-1 eno omo wi ni 3-2 ne omo ewi ni omo ball 1-1 first half na Abia Warriors ahye Nigeria team a ye ne omo ball ebo no Kwara United for no matwe omo eka ba ko a omo ntumi nti second half ena Kracha e friend said Dari Ajibola eteka edema bobuku a ye from say Kwara United eno so eyinchemu kakra eba beto nti omo tournament omo bo a friend say Value Jet Cup no me no ka say next game nso omo bo ne ama bibia tumi akoso a 1-1 and a final score line and also ekoye e de ema wo mo sisi ano omo next game omo bebo nso omo ne Rivers United and e bebo and a match day 4 our competition anymore nyame dia me free channel na de chance so konso ye de hu nchemu ebe bro na bibia tumi akoso nti so far almost prepare ye papa. On this episode, you will be sitting here catch say yes, Saba with more super fantastic news. Now on Sanso Etumi account chafan a woman. Obviously now for transfer kakra and she muna wuke. Transfer ni Walid for saying Neymar on am so yes oko team ne hon say wan sana adwen a yenka sanka honam so no de ka team credit me tane na asaba be di ekwan foforo nti. So Walid car ne de ko straight dia ene okwa akoka team no na no kra be ka so akwa akoduru say no nkoduru ye na akoda ne de ochen obi obotrotro okwam ena Neymar okwa ono nso ebo no kakra say obekwa akoduru na Krachen say friends tinedu aye full training ene na bibia kwaso kama bibia nche so epra eno achi nso Sule Ibrahim so yenyanya announcement ba o training super fantastically bibia de din kama wo ma eno nso enchemu a yade ema inatiefo ewo mu eho enso eno no Hartlepool nso eye signings ni bia eno nso di free mu to jai say omo ne nkwada no under 16 17 omo Toby fra omo junior side no former Asante Kotoko goalkeeper Frederick Asare nso or Mexico first league game for Durban City was South Africa Premier League due to paperwork into so one shasia na work permit ho adwuma na document na ye expect so be finalize in a few days na ama short stopper no etumi amaking a derby e de ama Durban City and also enchemu kakra de tuja e de ama yenatiefo ewo mu ye do see ni akọ asaba e de super fantastic update aba beso a also bi. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?